Ghana youth no, kɔ social media na akɔhwɛ. Wokɔka nyansasɛm a, wode ɔpa awɔ akɔhwɛ views. Woka nyansasɛm a, wobɛkɔ na nipa 36, nipa 29. Wow, na wodeɛ start kasa, wobɛdidi atɛm, ɛde obi abɛto hɔ, ɛbɛsɛe nipa no din bɔn so, wɔbɛgu so kyabam. Nti deɛ meka nyinaa sɛ Ghana youth no, yɛn use yɛ right brain no mo, yɛn use the left brain. Adwene da yɛ tirim na ɛyɛ mmienu o, ɛnya baako na ɛda yɛ tirim. Batɔtɔ bo o sɛ adwene na ɛda yɛ tirim na ɛyɛ mmienu. Yɛwɔ the left side and the right side. Side. Ɛnti no, left side no ɛyɛ dɛn? Right side no so yɛ dɛn? O, ɛno da bɛ treat. Oh, no, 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 but we want to know. Dabi, dabi, me, I don't want to feed. Ɛna mpɛ sɛ youth ne ho, mepɛ sɛ mebɔ so, ɔmo nkɔ sɛɛkye. Ghana youth pɛ sɛ ɔmo tena hɔ na debi obi kɔ sua na ɔbɛkyerɛ wɔyɛ nyɛ adeɛ saa. Mepɛ sɛ obi adane leader. Adwene yɛ tu na ɛda yɛ tirim, ebia wɔ ne function a ɛplay so wɔn ba yɛn yɛ ayɛ adwene sɛ sɛbe ade a ɛmmoa nipa deɛ, mfa wɔ biara ho ɛna yɛsɔ so. Sɛbe, ɔmanpanyin kɔmaa speech kama kama. Ɔman mɛmɛnyɛ NDC ni, meyɛ bɛto aba, mekɔ promote Nana Kwame Bediako mekɔ meme se. Oh, sɛ mehu. Yes, meme se NDC ne NPP, baabi a Ghana abɛduro no, yɛnyi ɔtwe, ɛnyi adoa. Wobɛka no koraa deɛ, Ghana ayɛ yi, NDC ne NPP nyina play role in it. Nti me deɛ, me se mepɛ change, nti mekɔ support Nana Kwame Bediako. Mmabunu ne yɛ ready for change o. Mɛhu sɛ na obi ka kyɛm sɛ Avram meme nkɔka Burkina Faso asɛm sɛ ɛyi yɛfrɛ ne sɛn koraa, Ibrahim Traore. Obi ti ne kuro mu fix ne kuro, wusi a yɛ zɔ me zɔzɔ me zɔzɔ ɛzɔ. Ɛno yɛ den a. Na wonkɔ TikTok, zɔ me zɔ ɛzɔ. Ah, me saa, zɔzɔ saa, saa, ɛzɔ saa. ɛɛ Zɔ me zɔ zɔ, zɔ zɔ, zɔ ɛɛ zɔ, me zɔ, zɔzɔ zɔ, ɛzɔ ɛɛ. Beebi ewiase eduru a, Chinese nkɔdaa esua coding, Chinese nkɔdaa yɛtwɛ mo carpentry. Wosi Ghana ha, 21st century, yɛyɛ "A lion has a tail, it has a big head and a very small." Ɛnɛ nti mi deɛ, deɛ bi adeɛ meka ne sɛ the youth are not ready for a change. Ghana youth ɛpɛ entertainment. Yɛbaa ni yɛ discuss odds ɛne match ɛne Lamine Yamal shot wɔ bɔɔl yɛ a ɛbɔ ɔbaa, wobɛhu course esi a, but yɛnyɛ ready sɛ ɔman ne bɛsesa. Nti deɛ meka nyinaa sɛ Ghana youth no, baabi a ɔsɛ yɛduru no, yɛnyɛ nduru hɔ. Especially wode ɛkɔ Twitter no ne adeɛ kɔna kɔhwɛ nice platform a yɛde bɛyɛ educative. Agye obi bɛka nyansasɛm a, na obi abɛka nkwasiasɛm, na ɛno nkwa na ɛtrend. Nti ɔmanpanyin kɔmaa speech kama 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 kama. Wode baabi a ɛtrend in the speech of ɔmanpanyin? Daabi, gye sɛ ɔkye. Baabi a he was just being sarcastic a ɔkɔka sɛ Ghanafoɔ yɛni gye a yɛnom nsa, yɛwerɛ ho a yɛnom nsa. Mekae, mekae. Na ade nti na ɛwɔ sɛ obi wotɔ tɔ nsa nsa na ɛbɔ wobɔ ka. Ka ɛno kora nyɛ part of the speech o, ɔde bɛfɛ mu kɛkɛ. Ɛno na ɛtrend because obi kora pɛ kwan aba abɛka sɛ ɔyɛ kɔwinsɛni dada sɛ yɛbɛto abɔm sɛ ɔyɛ kɔwinsɛni. Mekae nti paa. wabɛ make comment wei no, ɛno na ehia. Nti yɛnyɛ serious, yɛnyɛ serious as a youth. Nti ɔman bi abɛ develop a, ɛyɛ mbɛbunu no. Nti yɛ destiny ɛnyɛ mpanyinfoɔ. Mpanyinfoɔ no bɛkɔ, ɛyɛ yɛn youth no. Ɛdá meka kyerɛ ɛm nkurɔfoɔ bi sɛ our children are more intelligent than us. Wante aseɛ. Yɛn ma no yɛ awɔ ɔmo a ɔmo wɔ 6, 7 years no, ɔmo nim nyansa sene yɛ o. Ɔpɛnyini, me ne wo ɛne yɛ great grandmother, hwan na n'ani ate? Yɛni ate sene wɔn. Yɛni ate The sene wɔn. next generation are wiser, but yɛnim. Nti wo ba ketewa no a sɛbesɛbe wo sɛ ne kwasea no, onim nyansa sene wo. Yɛbrɛ a yɛsua ne yɛbisa football anaa mɛboa na nsuo tɔ na ɛte a, na yɛakɔ bush ne yɛakɔpɛ nwa ne yɛabɛyɛ alikoto ne Mekae paa. yɛto dikɔs. Ah, yɛtu, ei, na wonim, ei, Oh. woyɛ titini o. 1980. 1980. Makyɛ kakra. Wakyɛ kakra. Makyɛ kakra. Eh, because dikɔs na wobɔɔ so no, ɛno na mehu ne sɛ yɛ ne mma ɛmma nyinaa bɔ ampe. Ampe, yɛn kɔla mekae bi paa. bakyɛ wowahu ampe bio? Alansa, alansa. Wahu bio? Dabi, bi ka mehu bio. Ne yɛbɔ counters, yɛbɔ yɛyɛ mehu team ne nyinaa. ne yɛayɛ jersey de ataletale akyi. Mehu Ɛtwam. bio. Ɛnɛ yɛn mma no bisa iPhone. Akwadaa ketewa ka kyerɛ sɛ da, "I need iPad." Nti ewiase no ɛsesa, ɛsesa. PlayStation ade a woba bɛyɛ, meba ketewa bi yɛfɛ ne batia, ɔwɔ sɛ 9 years. Wode wo phone ma no bakwa ne wabie phone no, ɔbɛbie efie. Onim obi a mobile number, enim obi a code ɛda ne phone so. Wogya phone baba no, wa download game na ɔbɔ game no wɔn. Nti ɛwɔ sɛ yɛni ba yɛn ho so sɛ ɛyɛ ɔman na yɛ kyekyere politics na yɛyɛ no. Nti mɛ sɛ Ghanaians don't vote for change, Ghanaians vote for party. Dabi, there is no time a Ghana fo akɔto aba sɛ yɛto aba asesɛm aba a yɛto a John Dramani Mahama ewi ne yie. Obi si we voted for a change. Dabi o, ɛyɛ wo yere dada o. But Ivory ne. Ɛyɛ wo yere dada na wakɔfa no. Maame mbɛ mu. Maame wie saa point wei hia me paa. Yɛato aba ma NDC no, ɛnyɛ change, ɛyɛ me yere dada. Ɔba a waware na wose wɔnyɛ na wagyaa no, wo nso ɔmmu adeɛ. Ɛna ɔkɔfa foforɔ, ɔno ɔmmu ade na ɔsan yɛ awi. Ɛna ɔse no sɛ wommu adeɛ na woyɛ awi deɛ a, ɛne anka mɛkɔ akɔfa deɛ ɔmmu adeɛ no mu. Enti wonyɛ change biara. Sɛ wate aseɛ nti mmabunu nneɛma yɛ ani nna hɔ. Aha, aba a yɛato yi, yɛba wohwɛ kaa kwan bi a ɛnam so a, ɛyɛ NDC ne NPP foɔ nyinaa na ɛbɛnam so. Sɛ wate aseɛ, aha nti me, although sɛ menyɛ NDC ne menyɛ NPP ni, but menyɛ wɔ bi a sɛ ne party amba power a, na ɔwehye sɛ party a waba no mfeeli. Wahu sɛ bebree saa na ɛyɛ no. Ɛnyɛ n'aban na abɛn nti no, ɔbɔ mpaeɛ sɛ, no, ɛsɛe a yɛn nyinaa ti mu bi. Nti me mewɔ mpaeɛ bi bɔ na mewɔ akoma pa bi a, mede taa John Dramani Mahama ne n'aban yi akyi sɛ ɔman no nyɛ yie na me me ho ntɔ me na mentumi nhwɛ me mma. Ɛno ano no, sɛ anka yɛnya amammuo papa a, there is no even need to go and vote for change again. Ɛnkɔ yie nti na yɛsesem no. Nti mesrɛ Ghanafoɔ mbɛbu no, our destiny is in our own hands. I foresee something, adeɛ bi da yɛn anim ba, yɛn take time, the time is coming. Eh? Ghana youth bɛ start ahyɛ akɔnfo. Chairman, adeɛ kum bɛbu no yɛ. Dabi frɛ me prof. Prof, okay, prof. Good. Thank you, prof. Prof Abochi. Prof Abochi. Hwɛ, adeɛ a rent de yɛ mbɛbu no wɔ kurom ha no. Obi nso bɛ so bɛkɔ akura aseɛ nyinaa kakra ha. Ɛdan boɔ. Mesi ɛdan boɔ. Eti sɛdeɛ ɛdan boɔ esi increase esi increase no, ɛne sɛdeɛ ahokyerɛ ne kɔ no, ɛbrɛ bi po ahwɛ mbɛbu no bɛhyɛ akɔnfo. Kɔ edwuma no ebi ni hɔ. Mbɛbu no san yɛ akwadworɔ. Kɔ mɛka sɛ Ghana there are a lot of opportunities here. So ɔmanpanyin mi yɛ adwuma koraa mesi kɔ tiptoe na kɔ KJT anakɔhwɛ ward obi ayɛ obi tɔn adeɛ ɔte fie sɛ adwuma ni hɔ. Enti mmabunu yɛ ni amere ne yɛbɛtena Twitter ne Instagram ne TikTok na 24 hours na ahye agu. John Dramani Mahama baa mɛka kyerɛ NDC ni bi sɛ ɛna ɔsɛ John Mahama 4 years nso ɔde kan John Mahama ni 4 years or less than 4 years, ɔsɛ ɔ 4 years na mo sɛ ɛ wonim sɛ month yɛ bɛtwa mu o, ɛhye gu o, 4 years na ɛsan no te bɛsrɛ Ghana bɛbu no sɛ yɛn wake up, yɛnyɛ critical thinkers. Wɔ party koraa ba na ɔyɛ mistake na yɛ discuss a bɛyɛ plain sɛ no, meyɛ NDC no, meyɛ NPP ne baadeɛ wei deɛ ankɔ yie. Ayɛ sɛ Afenyo Martins anahwan. Afenyo Martins. A ɔte ne nsa ɛbɔ police ni. Ah, police ni na ɛte ne nsa bɔɔ no. Ɔno na ɔbɔ police a police na ɛbɔ no. Police ni na ɛbɔ no. Ba video ehu na ɔno ɔto ne nsa. Dabi, ɔno no ɛhɔ deɛ. Ne nsa na nka na na. Dabi dabi, ɛhɔ deɛ ne nsa na nka no. Oh, okay. Ba deɛ ehu yɛ de sɛ eyewitness account and wɔde ama yɛn wɔ show yi ɛkyerɛ sɛ ɛm sɛ police no ɛpem ne bo no wie yɛ. Ɛyɛ blow anaasɛ ɔsɛ ɛyɛ blow. Punch wo punch bɛ wo. Punch ɛndeɛ mi. Ɛ o dabi, o sɛ police blow so deɛ ɛm sɛ. Dabi dabi o, but onim blow na according to ɛyɛ Owura Ofori yɛ a ɛne ne di nkɔmɔ ne wie. On Sumpa for God Encounter dwumadie no, ɔkyerɛ a police no ne to ne blow. To the left side of his chest, ɛti ɛpem no, ɛti ɛhɔ no, according to eyewitness accounts no, ɛma ne daisy kakra. Ɛna ɔmo kɔpɛ beebi ma ne kɔ daeɛ ansa na ɔmo ma ne nsuo bi ama n'anom ansa na ɔsa atoa. Wɔn sɛ ɛyɛ good sɛ yɛnya opportunity sɛ yɛ a yɛ clear air no, because most of times no wobɛhu footage bi na it is not the real thing that happened. Nti yɛnya opportunity sɛ yɛ a ne yɛama mbɛbu no ate asɛ sɛ sɛbe, although sɛ wabɛ wabɛdi ɔman no so na wabɛyɛ panyini pɛn, onipa bi a wɔ ne limit. Sɛbe, police ni wonni ho kwan sɛ wɔ assault panyini bi. Panyin. Wɔn, but most of times no yɛnhwɛ baabi adeɛ no start free na emom wɔ reaction no. To every action there is equal and opposite reaction. Ɛha nti. Woyɛ science ana? O dabi, ayɛ science ba. Woyɛ common. Ɛwɔ common sense. Meda ase. Ɛno science kura nya mba yɛ nana kura kasa ɔto boɔ bɔ ban yɛ san ba wɔ awo so. Ɛno korɛ. Ɛno ano no so wate aseɛ. Nti yɛbɛsrɛ polisifoɔ no sɛ ɔyɛ ɔmo nyɛ professional kakra. Ɛna sɛbi o, sɛbi sɛbi mpreduasa, sɛ kraman ɛka nipa a ɛnyɛ news. Ɛbɛ a nipa bɛka kraman ɛbɛba news mu sɛ wate aseɛ. Nti ebi na esi no. Ebi na esi no, nti ɛkɔ firi police ne side ne deɛ ayɛ sɛ nipa nhyɛ dɛ hui bɛkɔ fi obi a yɛfi sɛ ɔwɔ opposition party nti no yɛafa ɛhɔ nko ana yɛde yɛn ti Yɛde bɛsrɛ sɛ trendy. Ɛna wowɔ position bi na woanya abotire kakra pɛ, wo din bɛsɛe. Nokorɛ. Because of opposition no ma asɛm bi nsi na ebi ɛnyɛ between an ordinary person ɛne a radio personality. Ɛba media anim a, the ordinary person no obi anim no. Ɛnokorɛ. Aha, nti ɛbɛsrɛ yɛn mpanyinfoɔ no so sɛ ɛyɛ anom nya abotire, because wokɔnya dibere bi na ɛdɔm di w'akyi a, biribi kakra pɛ. Na ama wo na yɛkɔfa blame de aba bɛto wo so na sɛ anka demonstration de anka bɔne bi anim. Bɔne bi anim. Yɛbɛba demonstration and other issues a pertaining within the political arena, but mbabunu no, yɛhwɛ this issue a ɛkɔ so na nansɛ mbabunu no nso ɔmo sɛe paa o, ndubɔne red. I don't know if it has come across your family as a common sense family. Now, how do you see it? Because on social media, as said, deɛ woka sɛ social media, aborɔfo de yɛ nneɛma bi yɛ de pɛ sika, but yɛ deɛ wɔn sɛ obi wanom red asɛ ɔda na yɛtwa na ɛda TikTok na ɛda. So what would you say to that? Yo, wɔn sɛ debia no me address issue a yɛwɔ the law of cause and effect. Debia ɛyɛ effect no yɛbɛka ho asɛm. Ɛdeɛ nti but deɛ di ba no deɛ ɛnka ho asɛm. Wohwɛ the rise of 2222 bra, mmaa a wɔn enter into 22 bra koraa no. Prostitution. Serious, ɛna wɔn ato no hook up no, chairman, ɛnyɛ nkwadasɛm o. Ah. I'm telling you. Anti sɛ 22 no ɛna enyini. Ɛna yɛapolish no. Yɛapolish no. Yaba bɛyɛ ne sɛn? Hook up. Hook up no. Ti sɛ watchman a yaba bɛyɛ ne security. Security man. Mese the rise no ɛnya de ketewa. Mbɛbu no a ɛkɔ into drugs ɛnya asɛm ketewa ne nyinaa yɛ the youth are frustrated. The devil finds work for the idle hand. Nti de bia meka sɛ amemmuo bɔne ɛna abɛ affect yɛ maame nom, yɛ papa nom, yɛ wɔfa nom, sɛ wo papa ho kyerɛ bɛkɔ wɔfa hɔ. Nti ohia so ne tirim ɔden, ohia pɛ sɛ obreak wo down a, ɔkye wo wɔfa first na wafinish wɔfa na waba wo papa so. Wo papa tie mu kɔ ɔfa, wɔfa kora wɔbubu ansa wokɔ no. Saa na ɛteɛ. Nti debia me blame sɛ yɛn mpanyimfoɔ no, yɛto aba maa mo sɛ mommɛma yɛ structures na yɛ ho ntɔ yɛn. Ɛde ya ne yɛbisa, yɛmbisa ahwe yi o. Yɛnya kaa kwan papa, nsuo a yɛbɛnom, light ne nyinaa so yɛmfa nyɛ adwuma, even internet koraa no ɛnyɛ affordable kakra na bɛbu no a sɛ sɛ wiase no ɛsesa na bɛbu no ɔbɛuse internet de ayɛ adwuma no, ɛnyɛ cheap ma no. Education ɛnyɛ biribi a bɛtumi aboa. After education no, yɛnya baabi agyina. Ɛberɛ a free education baayɛ, ɔmo a ɔmo ka ho asɛm first na meka ho bi. Then aka fa ho. Yes, meka sɛ ɛyɛ very excellent free ed. Ne mpɛ sɛ education bɛwɔ hɔ a obia bɛhu ne din twerɛ na wahunu akenkan, but mede suggestion bi ba sɛ anka ɛyɛ free tertiary and vocational education nko a, anka after school ɔwɔ adwumayɛ. Sɛ anka ɛyɛ tertiary ɛne vocational a, sɛbe wɔkɔsua aduane no a, owie kora anka nyɛ aduane no bɛnoa tɔn sɛ wate ase. Aha nti bebree awie school, ɔmo wie school ni pɛ na ɔmo asan aba fie. Maame no obie kyɔba a ɔse ɔno wankɔ school, nti obɛku ne ho ma ne ba akɔ school abɛyɛ krakye ne no. Ne ba no wie school, adwuma ni wɔn ti na ne ba no wawie university no na ɔsan aboa ne maame wɔ kyɔba hɔ kɔsrɛnte.